me ɔwo wɔ hɔ no wowɔ bu wodeɛ wayɛ mefrɛ ayɛ sɛ wokɔ afuom me ba no mɛfrɛ no ɔsɛ wokɔ afuom meyi Me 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 a mefrɛ se ɔsɛ wonte me apɔ. me ka na mebɔ no na meka ho asɛm nyɛ ne w'asɛm na meka o mese me me deɛ meyɛ na meka akyerɛ wɔ no nyɛ deɛ Ɛwɔ dɛ ɛwɔ nkyɛn nea na woyɛ no metie. deɛ me nso me nso deɛ nea ɛsɛ meyɛ sɛ agya no meyɛ akora Akokɔ no yɛ yɛ aware. me deɛ akora nkoraa no na kusie aboa Enti kusie agya koraa wɔ agya bɛwo a agya wusu. wɔ wɔtete baha bi wɔ Metie na ne madam. wɔwo Agya a ne wusu mma ei. da so wo mma ne wɔn Mepakyɛw hyɛ Madam. ataadeɛ wonam Mepakyɛw. asɔre a Paapa nkoraa na Danso. wɔnam hyehyɛ ataadeɛ Paapa na Danso. wie sɛ Madam. deɛ wɔn bɛda ne Ah. deɛ wɔn bɛdie. Paapa Danso ei. Madam. Mepakyɛw hold on for me. Agya agya wusu. Na wo Mame. se yɛnfrɛ papa no na papa no mbɛdi Yeah. adanseɛ ma wo. Enti Yeah. sika no a wo se wo sɛnde no wadaroma wo sɛnde de ma hwan? Da bɛn ne da etwa toɔ a wo sɛndee Mese sika? da bɛ ɛde da bɛn da etwa toɔ a me sɛndee sika maa me ma no? Aane. Ei sika no deɛ madam mɛtumi aka sɛ bɛyɛ since a wɔn bie school akwadaa no kɔ ne kurom from bɛyɛ one month koraa ni sika a masɛnde esi me ɛɛ akwadaa ebi si akwadaa no so ebi si ɔno maame no so Esi na akora wasɛnde ebi si esi akora no so wɔ sukuu mu hɔnom. ɛwɔ school mu hɔ. Enti wowɔ obi a wofrɛ no akora no wɔ sukuu hɔ a wode no si so anaa? Akora no, ɛyɛ hwan? Tikyani anaa? Oh yeah, ɔyɛ nipa no wɔyɛ me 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 ah me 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 papa kumaa ne yere Ah, ɔyɛ ɔyɛ aduane wɔ hɔ. ɔyɛ aduane wɔ sukuu mu Ɛ hɔ. me yere Madam, me yere na madam, me yere na mepakyɛw ɔte o. hɔ no me yere na ɔte hɔ no me yere Aha, na ɔte hɔ no ne yere no. ɔno ɔkura tumi sɛnde sika si so ɛsi saa na ɔno kura ne de namba no maa me Na sɛ wonim yɛn sɛ, sɛnde nsi namba wonim no so sɛ ɔde wo bɛkɔ. kunu dada yi, baabi a wo ba no kɔ no, ne aunt bi wɔ sukuu mu hɔ. Ɛna question no nyi ano. Wonim sɛ bɛrima yi, ne ho abusuani bi yɛ adwuma wɔ hɔ. Wo ba no adi adanse akyerɛ wo sɛ bɛ, ne papa de sika fa ne aunt no so de ma no da. Ɔnka hwee nkyerɛ wo saa da. Madam mepatɔ ɛyɛ me dɛ meba madam mepatɔ ɛsi madam mepatɔ tie me ei Aha, yes. madam Madam mepatɔ tie me mepakyɛw kakra o. mepatɔ Yo, tie me ɛ, ɛgya madam wo so bisa ɛ, Madam bisa ne mepakyɛw. sɛ mepatɔ bisa ne nkɔmɔ sɛ no ɛdɔɔso atikyafoɔ no paa. Yes, tie Madam mepakyɛw atikyafoɔ o, no daabi, me mesrɛ no ade ketewaa bi. paapa metie o. Sesei koraa, ɛ, akwadaa nso de ne shop money san yɛ a mesan di ne no 4 days ni nnɛ. Sɛ wɔnni sika, me mmerɛ no bi no mede kɔmaa no 4 days ni ni. Okay. Na sɛ mo mo ma no ne ɛ sika a, nka wɔbɛbisa me sika. Aha. dada Eyi, wode eyi, wo maa no paapa sika ma me wode bisa wo maa no question sika bio. hɔ na Ɛgya, mebɛdi ɛgya, ɛgya wusu. nyame Wo ne wo yere dada a wosen afrɛ no wo yere yi, wo ne no tɔ asase? sɛ me ne no tɔ asase Aane. mepa so hane Mo, mo, moatɔ, ana asase no ɛwɔ he sesei? asase no deɛ nyɛ nyɛ sɛ me ne no na ɛtɔɔ me na metɔɔ m'asase. Ɔboaa wo ma wotɔeɛ? Eh, okay, na me ne no na ɛte hɔ na kwan kwan a yɛfa so bua no deɛ me na me meyɛ adwuma meyɛ adwuma. Ae, menim sɛ Obi a woyɛ menim sɛ me adwuma. meyɛ adwuma yi me mebɔ me ho mmɔden ae nti Woyɛ me ara na adwuma. metɔɔ Ɛna mebisa wo m'asase. sɛ, ɔbaa no, wamboa wo wɔ kwan biara so ama woantɔ asase a wagye ato mu sɛ wotɔ asase yi, wamboa wo? Yeah, metɔ asase, metɔ asase a ɛwɔ hɔ. Ɛna mese ɔboaa wo ma wotɔɔ asase no. Boa deɛ, boa deɛ me, boa deɛ wammoa me. Wamma wo sika Me ara na biara metɔɔ sɛ fa sɔ wo m'asase. sika so na fa tɔ asase. Mepakyɛ no, ɔno ankasa no wobisa no a, adwuma bɛn na ɔyɛ na wama me sika sɛ ebia memfa nsɔ me sika so? Lee, ɛnde Ɔnyɛ Lee adwuma deɛ wo biara. woanka nokorɛ ankyerɛ yɛn. Ma na me tɔn bidie Mepakyɛ woman tie, no mɛtumi mepakyɛ tie, ɛyɛ tie. mɛma me papa akɔkye Me, woman ne nɔmba ne abusa woman no ɛnam so maa me ne woman madam, ne ntam kura Eti ntawantawa bi woma si ne woma ntam wo kunu dada sɛn me maa no 400 cedis Ɛbrɛ 4 million efi yie bɛn mu asɛm ne yɛreka yi. madam, yɛ ne deɛ madam mentumi bisa, nkyerɛ na baabi a, madam tie me, bɛyɛ madam, baabi 22 a, years ni baabi a na mete no, baabi a mese na mete agya no, meka me, kyerɛ wo me, mepɛ sɛ me meka na kyerɛ wo memaa wo sika, me na memaa wo sika tɔɔ bidie. Bidie no ee wa bidie no mefiri ne woman no hɔ ɔde kaa baa no a bɛyi bidie no agu hɔ woman me sika sɛn woman me sika sɛn nka woman ne ne mbɛyɛ anka woman me sika sɛ memfa nyɛ adwuma da bɛn wo sika yɛ sɛn. Agya wo so wo koraa na ɔse ne body no nti na wompɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma nti ɛmmerɛ bɛn na Me woma papa ne gyina sika line no so mummisa no me ɛmmerɛ bɛn papa na woma ne ɔmo ma sika me ma sika ɔde yɛ kɔfaa nneɛma adwuma wo se wo hyia ma mɛhwie nneɛma no agu. Ɔse ne body ne ne figure na ɛkita no nti na woma no nyɛ adwuma nti ɛberɛ nti aah ɛdeɛn nti a na woma no nyɛ adwuma no. Ɔse na me mese me me ma no nyɛ adwuma Aane. me ma no yɛ adwuma na yɛ dɛn na Ɛyɛ ka me ma no Ɛdeɛ ɔtɔ adwuma na biribi. ɛdeɛ adwuma. Adwuma no deɛ neɛ mekyerɛ no sɛ mefaa no beginning no a mefaa no no meyɛɛ ne ho adeɛ wieɛ no Aha. Adwuma papa korɔ no. ɔpapa na ɛka kyerɛɛ me sɛ menyɛ ne ho adeɛ Ae aha na ne ɔpapa mma ne no faa no na nyinaa ne w'adeɛ mma nka no wonyɛ. mepa so te Aha na w'adeɛ nka na wonyɛ ne ne mma ho no adeɛ. Oh, ne mma no nyinaa ɔse yɛnyɛ obiara ho adeɛ nti ɔbɛ me ne ba no ɔpɛ n'asɛm menyɛ ne ho adeɛ. Na w'adeɛ Enti nka mekɔbɔɔ wonyɛ ne ho bosea. adeɛ. Ɛno na mekyerɛ no madam. Okay. Mekɔbɔɔ bosea de Ah. yɛɛ ne ho adeɛ. Ah, Okay. ɛyɛ biribiara wiei. Na yɛwiee ayeforɔ no wieeɛ no a, meyɛ wieeɛ no na ka no abɛdi m'anim. Enti from then time aba abɛsi nnɛ a me ne wo kasa yi ɔno ayɛ aware. Woda ho tua ka? Ka bɛdii m'anim a ɛnsɛ sɛ meko ka no. Enti first of all land no a yɛtɔeɛ no na ɛwɔ sɛ sika no yɛkɔtua saa sika no firi hɔ, nipa no a yɛgye megyee saa loan no de yɛɛ ne ho adeɛ no. Na sika no ɛso paa Enti anaa? me mepakyɛw se. Wobɔ ɔka bɛyɛ sɛn na Oh wode yɛɛ wobisa no Lydia ho wo adeɛ? wo deɛ wobisa no ɔbɛ ɔbɛka akyerɛ wo. Me deɛ Lydia yɛbɔɔ ho ka bɛyɛ sɛn? Mennim Wonnim? sika dodoɔ a ɔka sɛ Wɔ ɔbɔ mennim ɛ ade korɔ ɛ ɔbɔɔ bosea no. Okay. Na sɛ wo na ɛ ɛsɛ wokɔbɔɔ wo wo na wokɔbɔɔ bosea no nti nka wo na wobɛhunu. ɛ enti madam Madam mepakyɛw mpakyɛw o. enti Madam mpakyɛw nka yɛyɛ ne mepɛ ho sɛ adeɛ. meka kakraa bi. Paapa Danso mpakyɛw hold on na Agya Wusu nka n'asɛm kakraa bi na me san bra wo hɔ. Agya me tie o, Agya Enti Wusu madam me tie o. nea ɛteɛ ne sɛ nea ɔreka no ɛyɛ nokorɛ. Enti me megyee land no wieɛ no meyɛe madamfo baako na ka no so nti madamfo baako na ɔwɔ Libya ɛna meka ɔse ɔpɛ land na mese okay sɛ ɔpɛ land deɛ a problem ni hɔ land no then time no nipa a na nka mene ne tɔ akyɛ no nipa no ne ne nua baako ka bɔ mu nti me metɔɔ ne nyinaa fuu ɛneɛ me deɛ no mɛma wo half ɛmaa mede half no maa madamfo no nti neɛ ɛkaeɛ no ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ fine ɛne deɛ mɛyɛ dɛn mɛfa kwan bi so na ma develop no nkakra nkakra madam me startee sɛ meyɛ adwuma no mewɔ frame te sɛ baabi a mewɔ yi ara metu ho anamɔn ara me mekɔ a na mama ɔmo yɛ nkakra nkakra nti ɛduru mmerɛ bi na baabi a adu no ɛmu ayɛ den na susan no erosion so take place ɛwɔ land no so ɛna mefaa ho adwene sɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a na yɛwɔ sunyane ɛna menyaa company bi na ɔmo yɛɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a sɛ ɔmo yɛ ɔmo hu sɛ land no wowɔ land na sɛ ɔmo nsi na ɔmo ma wo baabi ntena ne ayi deɛ a wode wo land no papers no ba a nti mebɛduu Sunyani na me ne ɔbaa no na na ɛwɔ hɔ then time ɛna mebisaa no sɛ dan no papers no na so me bag no mennim na ɔ na ɔhwɛ m'anim na ɔsɛ ah papers no wɔ ɔse ɛwɔ me papa hɔ na ɔsɛ ah deɛ asɛm na woka no papers no wɔ he Obi a me me nwuiɛ no me me dan papers adeɛ a ɛwɔ so Kwasi Wusu no wo papa ɔde Kwasi Wusu na Kwasi Wusu no ɛwɔ wo papa hɔ wɔ Techiman na me me te ha for what adɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba saa Okay. ah ɛno nti na woyɛ aduane a wopɛ sɛ wo woyɛ aduane a waste and means me me nkoraa no koraa me ba na ɔmo mmra me ɛni bi a wompɛ sɛ ɔmo di ɛnneɛ Ɔma w'aduane ɔma no ɔma nni ɔdada nkyene wahu. Wo Deɛ bɛyɛ sɛ woyɛ. Na ɔde ɛna dada mefaa me nkyene ho gu adwen na ɔde dada nkyene ɛna gu mefaa wahu. madam tie me ɛna mefaa me ho adwen sɛ saa na ɛteɛ deɛ a Me ba na me ba no anni a menni aduane no. Ah, nti wogyae n'aduane di? Yeah, yeah, nti megyaeɛ. Ɛna Okay. meka kyerɛɛ no sɛ until sɛ me nsa bɛka me mpipɛs no, ɔmmake sure because mawu deɛ a, fine. Because papa yi a me masi yi a me ne no kasa yi ka kyerɛɛ me koraa sɛ, ah, ɔka kyerɛɛ me, ɛka kyerɛɛ me brada sɛ, ɔnnɛ sɛ wowa, ɔ, me bra no rekɔware na ɔka kyerɛɛ no sɛ, woware a, wokɔ no mate sɛ sɛ wokɔware Konongo. Na awareɛ no a worekɔ no make sure sɛ wonsi dan wɔ ɔbaa no kurom, bra bɛsi no wɔ barima no kurom. Wo ara Enti, barima no Agya kurom na ɛsɛ Wusu woyɛ ei, agyapadeɛ. yɛaka se yɛtwe asɛm no a, ɛbɛyɛ tenteenten. Enti sɛ Ae. woagye ato mu sɛ eh, wowaree Lydia, asasesɛm baa mu na woatɔn. Ɔpapa se Yes. ɔmaa wo iron rods, ɔmaa wo nnua na cement sɛ anka momfa ndevelope mo plot no. sɛ ɛbɛyɛ a ne ba no ne ne nana no bɛnya baabi ada. Wogye tom? Aha. Ɔma wo iron rods, iron rods, ɛna nnua, ɛna cement. Iron rods na ɔse ɔma wo 12. Ɔma me iron rods 12, aha. Ɛna ɔma wo nnua, nnua no deɛ ɔntumi nka nnua dodoɔ. Ɛna cement bags nso bebree, bɛyɛ 12 anaa. Wogye tom saa? Dabi, dabi, dabi. Madam dabi, Me ɔma me na me mekɔfaa iron rod simenti no. na. Lydia wo se. Mepa Me me kyɛw se me na mekɔfaa simenti no. Wo na wakɔfa? Ae, ne ɔni hɔ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yɛ Wode kɔ. menkɔfa simenti na me papa atɔ simenti no agu hɔ sɛ ɔde bɛyɛ ɔde bɛtwa blɔk. Ɛna me se ɛbɛsɛe nti me mekɔ akɔfa. Na nkɛyɛ sɛ ɔno yɛ ready a ne yɛakɔtɔ Madam. simenti no yɛakɔgu hɔ. Ɛna iron rods no ne Na nnua no. Ae, iron rods no nso ɔno ara na ɛkyekyere nnadeɛ no. Ɔno ara na Wo kunu ɛkɔsesa ayɛ yɛ. ne ne kasa. Ae. Ɛna nnua no Madam nso ɛ. Madam. Nnua no nso so no, Madam ɛno ne nyinaa adan no yɛn nyinaa na ɛyɛ ho adwuma. Agya wusu ei. Enti ɔka ɔka saa ɔboa. Madam. Agya wusu. Madam me tie. Enti Madam. enti ne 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 Hwɛ yɛ ne papa yɛ program ama no anɔpa aba yi yɛaka ogyina fɔ bɛyɛ so ten kasa yi. minutes yi a ne yɛapɔn yɛntumi nka ne nyinaa wɔ afidie yi so yɛbɛto Ɛɛ. akyire na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ wɔn mma no deɛ ɔwɔ school no wo se wohwɛ no ɛna deɛ ɔwɔ w'ase baa hɔ no ɛno nso wohwɛ no a dabɛn ne da ɛtwa toɔ a wode sika kɔmaa wɔn. Madam. Yes. Sika mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ naano that was naano san naano Sunday koraa mase bɛsene twaa mu baabi a mewɔ yi kɔɔ ayeforɔ wɔ Bɔɔle. Maame no frɛɛ me, ne yere no koraa na ɛfrɛɛ me sɛ ɔmaame reba abɛsen. Madam na ma menkyerɛ wo adeɛ baako bi sɛ Ketewa bi ɛɛ na ɔbaa yɛmmerɛ no no a aka five ɔkasa minutes pɛ ne yɛabɔ. ae ae Oh. mesrɛ wo ma me mesrɛ wo ɔbaa no a ɔte hɔ no me koraa no medi ne ho yaw bebree naano koraa no Meamfa no anni agorɔ, ɛno nti na n'adwene ba ne ho so a meka kyerɛɛ no sɛ wiase a ɔnam no, ɔde ne ho hwee mu bɛyɛ getting to 6 years ni, Techiman koraa ɔmma hɔ. Wiase a ɔnam no, nkoraa no nti, nkoraa no nti, na wobɛyɛ dɛn wɔ me hɔ? Na wo, Nkoraa no na nti wo, na na ayɛ wowɔ dɛn? Techiman hɔ anaa? Me, Wowɔ me Techiman deɛ hɔ? mewɔ far away koraa, Wowɔ far mewɔ away? far away koraa, me, mewɔ Sirem, Wowɔ mewɔ Sirem? Sirem seesei ara. Na woba Techiman na Yeah. bɛyɛ dɛn ahu sɛ woaba Techiman? Nkoraa no, akoraa no, nkoraa no, me ne wɔn kasa o. Ɔmo nana baa no madam ma me maa date no. Maame no maa me maame no yɛbie school no na maame no yɛɛ sɛ baabi a ɔmo kɔ school no ɔpɛ sɛ ɔsesa school no baabi a panyin no wieɛ no ɔde no bɛkɔ na mese okay eti ɔmaa me ɔkɔ gyee ad admission ne biribiara ɔsɛ osi ta that is 1300 ɛmaa me ka kyerɛ maame no sɛ that moment no deɛ emu ɔden ma me nti ɛbɛyɛ a yɛma no nkɔ old ayi no nti me bra nkɔ pɛ school car a ɔde bɛyɛ dɛn ɔde no bɛkɔ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ daabi Woanhwɛ a ɛbɛduru mmerɛ bi no, drɛbani no ne nsa nka ne sika a ɔbɛgyae, ebi asi pɛn nti no ɔnyɛ dɛn? Ɔmma no nyɛ. Na mese okay ante, na saa 1003 no deɛ admission a ɔsɛ yɛtua no nyinaa mennya. Panyini no koraa megu so a meretua ne nneɛma, ɔse ɔhia wei, ɔhia wei, meretotɔ nti no mennya nti ɛbɛyɛ deɛ a, na ɔse ɔnim me madam no, ɔse mese, madam tie me, madam tie me, madam tie me, ɔse, madam tie me, ɔse, ɔse, ɔhu, ɔhu madam no nneɛma no nyinaa wagye nti Ɔma ɔ yɛ ma me ma no na mese menya 600 ma na ɔbɛgye na ɔse oh 600 ɔbɛgye na mese ɛneɛ yɛmfa 600 no ma no na getting to 2 weeks time no Wode mede nea nea aka aka no no abɛsɔ so. 700 no bɛsɔ so Okay. ampa ara nso so mede maa no maame no gye kɔe Okay. ɛno akyi koraa na masɛnde ɛhɛn mesɛnde ne sika maame no deɛ me ne no kasa all the time Enti enti mepakyɛ o, ɔbɛsene wo kɔɔ ma, bɔɔle me, Agya ɔbɛsene Wusu, kɔɔ bɔɔle no Agya Wusu, madam tie me Agya Wosi Wusu, last time tie me Agya madam Wusu madam ei, mepakyɛ tie me mesrɛ wo so madam tie mepakyɛ me, tie me mesrɛ wo so tie madam me, meso tie mesrɛ wo so tie me, wo so tie me. Wohu sɛ yɛrekasa nyinaa, maka akyerɛ wo sɛ mmerɛ no aka ketewaa bi. Nkɔmmɔ no, Ɛna me sɛ yɛntumi mɛ ndi, nti yɛntumi ndi nwie no nnɛ. last last Mepakyɛw last tie. money a ɔnyaeɛ wosi last money Ae. last money a maame no nyaeɛ no that was na nka ɛbɛsi Monday no Aha. ɛna nipa no ɔmo wia ne phone nti ɔbaa Techiman ɛna ɛkɔtwaeɛ nti ɛnora Ɛna ɛna ɔfrɛ wosɛnde me sɛ maa ne no. nsa ka ne ne nsa ka ne sim Okay. nti wobisa maame no a anɔpa yi 400 nti 1000 ɛna akɔdi maame no hɔ ɛna panyini no nso a wɔka sɛ ɔte Sunday no a ɔgye sika no ɔno nso sɛ 200 wofrɛ panyini no a ɔbɛka kyerɛ wo 500 300 wɔ maame no hɔ ɛna 200 baa ne hɔ mmerɛ a ɔyii sika no. Ampa wakɔ yi Me mma no ampa. deɛ mehwɛ wɔn paa Wohwɛ me mma wɔn no deɛ na mehwɛ wɔn paa madam woahu wɔn mehwɛ wɔn paa woahu wɔn me woahu wɔn. nkwadaa no deɛ koraa me madam meda wo ase sɛ nkwadaa no sɛsi a mehia wɔn Mehia ɔmo paa. Yo, Me all the time. eti dabɛn na dabɛn na Madam me pa kyɛ o. Agya Wusu hold on. Agya Wusu hold on. Agya Wusu hold on. Papa papa Danso o last question na yɛn fa program ne bɛ wie. Me pa me pa kyɛ me pɛ sɛ mbisa agya sɛ nkoraa no wɔn wɔn yɛ dahe na enyini du adeɛ na wɔn di. Yo papa Danso yɛ da ase wa Agya Wusu yi ano ɛ. Enyini na wɔn da na enyini du adeɛ bɛɛ na wɔn di. Dada medase paa wo ba yɛ me danseni nkoraa no kɛsɛ mepɛ sɛ megye ɔmo panyini no koraa ɔmo maa kwan na ɔpɛ sɛ ɔba na dada ma menkura ha kakra wo se wo maa me brɔs ɛne wo maa me ayi na me brɔs mepakyɛw me brɔs 250 mede too balanda no a yɛyi ani hwɛɛ baabi a sister Teresa mo wɔ no saa brɔs no na wode wode yɛde yɛ soapen me ara na meyɛ adwuma no ma agye wo sika. Agya Wusu Bros, me me bros a yɛ Mr. Danso. bɛyɛ. Ah, wo sɛ wo sɛ woyɛ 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 dɛn? Mr. Danso. Mr. Teresa wɔ no. Mr. Danso. Bros. Mr. Danso. Bros, madam. Mepakyɛw, Mr. Danso yɛda ase paa. Eti enyi Mr. Danso line no mfiri yɛne no bɛdi nkɔmmɔ wɔ akyire. Agya Wusu. Agya Wusu wɔ so. Madam. Agya Wusu, da bɛn paa na wobɛtumi ne yɛn nyinaa yɛsi nkonnwa na nkɔmmɔ de atoa so? Madam, madam, madam Roma. Hwɛ, sisi a me ne wo kasa yi, mede nyame adwuma no abrɔke na adwuma no abiriki na megyina ha no. Okay. Because me ma nso ma baabi ankɔ. Okay. Nipa no nyina gyina hɔ. Eti Ɛmu wo gyina deɛ hɔ wonya koraa obiara adagyeɛ ntumi mpa nyɛ da adwuma. wahu. Menya daagye na ma me time menya adagye a nwura numbers bɛyɛ three sesei I don't know number a mɛfrɛ a menya Okay ɛneɛ wo deɛ nti yɛwie wofa ma me program yi a yɛwie yɛ a yɛbɛfrɛ wo wai number no a yɛka yɛne wo kasa wɔ so no yɛwie yɛ a yɛbɛsen afrɛ wo na yɛapɛ da because ɛnɛ nkɔmmɔ no yɛntumi koraa mfa callers yɛ yɛaboafo adetɔdeɛ bebree so gu yɛn anim nti yɛwie yɛ a yɛbɛfrɛ wo wai. na yɛatoa nkɔmmɔ Madam, no mate so aseɛ. na yɛde Mate asomdwoeɛ aseɛ. ato hɔ. Na Why? waka kyerɛ waka waka akyerɛ ne sɛ ɔ- ne mma no ɔma n'ani nku ne mma no. Ɔnyɛ saa me me Ɛnna me me wɔn me nso ma w'ani nkɔ wo mma because ho. Mepakyɛw, momma yɛnyi wɔn ɛnneɛ mfiri mu me na me yɛnkɔ yɛn madam aboafoɔ nkratoɔ hɔ. Yɛda mo ase ɛtena sɛ papaapa. wokɛ sɛ me ma ɔmo mmɛfa nkoraa no a mɛtumi akɔ akɔfa nkoraa no. Nkoraa no deɛ ɔmo hia me paa. Nkoraa no deɛ ɔmo hia me paa. Yɛda ase. Na yɛnkɔ Nkoraa no Lizzy. deɛ.